Obianim say last year me adrowura. Me fa me penye den MPSA. Me bosom na de me den enam. Ade wa me kita no. Anyway, bosom. La ilaha illallah. Wallahi no kuma sasa say bo me 2-4. My body has me wo magana. Say me last year. Say my twiti kana to akojo bi de da ma twa mo po mo nkumi. Ma ka che me ni ale we say. Me ne to da bi me pia na me fele. Ti pa ma bi kana kro nya me anim. They told them to be more than 6 months. I'm enjoying. Kai! Won't bet damn name. Allah won't just say by force. Manale, akbe dombe. Kai! Abusia ene medaso ewo Kojo Nkansa 11 set so EP album na oye no EP na movie EP na oye no set so enamo na me bae no maba beto ache last year ene ne chidomfo ewo hase na ese no mo ndi nkomo a na ese manya de last year me makwa ba eba Polynom multimedia. Kai, won't bet damn name. Won't just say by force. Minia medical that was it. No matter active was it. My family, my loved ones na. And I mean you ba ko pe Kojo Nkansa. Nyame hira no. That's it. Eba ne say na last year dey say yi humo ewo set so eba ne say na sisi mabewura sinitwam. Anokre wom ni say esinitwa no anya bone kwan mo. Nije kase say me aminu ya moja lowen afra me say membra na entwa isini nti enra tumi nyina kitanyame ene nanamo me bisa omo me aminu ya Kojo Nkansa lowen esi seni sei mo hwa ebeboa ene nanamo amma me kon say ebeboa me pa me fa me nimu nyama be den embe support me aminu ya lowen entina me ne me man aye den eba aye no Nana no me na obisa o mo ansa na oba. Obianim say last year me adrowura. Obianim say Ghana ha Burkina Cote d'Ivoire Nigeria obianim say me adrowura. And I'm too kwanya me fa me penye den MPSA. Sebi nyame na de me nam me nanamo na de me nam me bosom na de me den enam. Eti me bisa omo minia Kojo Nkansa say o hia me ne me ma yembe bo na entire chi na ye den yenye movie. Me bisa omo say oh ekwan da ho. Omo say ebeye ekunya kese. Ti enitina o hia me ne me ma no eye den eba ha no. Okay, we say we bosom. Bosom be na oye because ye hu bosom kra last year oye bosom sese. Minia waka asemo. Tumi nyina kita nyame number 1. And as my phone nyina no nyame na de mo ye den e de ko esiyo. Yeso a ye wa kire se nche nyina bi fi owi ase no. Ba bosom no ye ka bosom a bosom ye spirit e bon ho ban enam aduma bi a wo ye enam bi a wotu. Sebi e bosom metuma kase sebi o. Adi wa me kita no anyway bosom. Because me pie no me no makasa me nua Lowen se membra na mbeta na chi me ne me nkola na entwa movie. Eti me bisa o mo mentimi sori preko se me yeden me ba ho sa. Eti me no mo akasa me say hero ebebo ko yeta wochi uni Lowen mo ye nshirama. Ye ko crazy content dey kan nyam beye na omo so me yeden on beye. We no the good ko hunu ne yi no ehefa na wonya firiye. Anokre me kasa mo me yebi. Me nyina nchen ntora me kasa me yebi. Ede na oye duro. Oye duro sese duro be na oye. Me ya duro ba me nsanya duro ade konta me nsanya duro no se obi timi from say hero opese me si dabi me bosoma me wono Ede ne den ope protection ope karifi a etu aduro omo from me si dabi me opanyini me frɛ Burkina no ma ye den no ma ya ama ba sa me hwese uniska me amutimi ya ama na me na me pese me den me ya ama on se karifi ne de obi wo no unim no a o ma ne tu aduro a etu onko sika nko a osore a no sisi manfo enti enye obi na ye den ma ba titiri mo me wo bae fo bebere sika fo bebere me na mo karifi me ni tuo ba sa wuchi na nyimi a me metima ma watare ba ko pese tra na hwa de e kwa me ekosi aba me da se ya tutu a enko. la ilaha illallah wallahi ni kuma sasa ye bo mi 2-4 Ewo hefa. oh na san kwa se last December mu na me kwota kwa site na me ko piano be so eno kwa ba news oh enye me na ebo otu no ba na me nkwala no me nkwala ba ko no odikan ye bo no 2-1 no ko na ebo 2 no ko ye bo no 3 no ko ye bo no 4 to fam no me ka se 2 aka no ba na etu me da ma cha ko na jina machi ba nya menti aro ba ko no yetimi fa ya no me da se Enti ede na wakura ni etimi
Etimi to form sa abla ba we say two nkamo but then na On etimi say to form. me nko na mikita machine, me nko la no nkita machine. Eti me ba ne kɔ no, me ntimi faya. Eni kwan sɛ wo sɛ wo nua no, wo si wade ado odi to tra no. Kai yenye saa. Eti ono kɔ no na me ntimi faya. Ye bo no to wa no kɔ na bo tu no kɔ. Okɔ no kɔ na me ntimi faya. Ye bo no tre no. Saa nyame ene nanamo na ede ene ma ne to fam saa na me faya baako. E ba news na obi ati saa issue we. Wo tutuo ni bi. La ilaha illallah. Na ye kese to aka baako asaya. We hu yan sɛ meka sɛ bi amatutu. Me da se, me nua. Etu kan ba ko no to form ne kwan be so na ofa e de sorry at that moment no. Me yes no me mani abere me hwe me ba no. Eti na me san ko hwe me ba no. Me da me ho ana me hu sɛ kai me ba na gina machi. Eti me ba na gina machi na me sɛ mu tiam. Akamio no mutum de kai den e wura bush no. Me kwa me ye video fa ho na we a police po nyina wo ho na nyina ko sa form no do that form na fe o sa ti we no gina wachi. Me ba na o to form no. Sɛ me ba na to form sa no na me fire. Eti me ma te sɛ wo su kai akamio ba ma hwe ono no ne ho hia me tu na ka baako nkwalabo ne baako ba na baako na tu ka no ono saa mre ndie ono no hia me biem na me hwe me nkwala no heden odi machi no iti me da me ho me nante be se 1 2 3 pe na mo se me ba na gina ho ana me ba na se hwe enya se da bi me ya bra ana me twi no pie kota so me di no kota so no me wro ne hu no se oh hero father sarki hwe nya me se da bi ma me wro nhwe ye gina kwa me wro akwala no a me pese me hu se tu nka no no ena sprinter mienu baako kɔ takwa baako kɔ gogoso gogoso ena me ka cho me se oh tu aka baako e ma passenger phone nyina sisi o mokoko no se da bi ono kwa wadwane e ma passenger phone nyina yeden ade touch ni phone light e kɔ ye o mo se mo jana yeden asoso o no mo yeden na o mo dwane ye e se be ma kɔ ne dia because enim saa 18 no untimi ka se bi a utwe so ma kɔ na ukoto obula mo ba ye nden e na isan ye Okay. me da siminu Okay. Enuro ye a ewo ohun a se ye tutu a enko yi ye bo e bia ye wo se kan enko yi e de na wo de e de ye e de bo a oman no. minia obi anim last year dia meka ne se Mumbisa headquarters minka sa bebre se sa kwa me mo ka no ka me ko ye operation ba bibinti ma pampa yin fo so akra direct se me ko ya de mintimi nko bibinti mintimi bo hodin enye den emba ni baba wallahi na asase we ene ya ba san ka me ko ye operation enye me nko a Operation se operation se wa we di bona e ko faw me da se e ban fo di boni a se police for soldiers for e de na wo de fro se bla be fa o. on se e wi ase de wudi na otwa me ma shara bombo se me wu amagana Obi wu amagana. wallahi na asase we ma bodu ase me wu amagana ete wa wodi boni bia no kwana me fa so ma e be hwe o menu ya da roma inta police for no omunim me pa eto de bia ye din a wallahi e din a omu ko obi wa bin pa eto de bia man kan wa omunko wallahi nya agro wallahi Police for ni bi o mutimi ko ba bia emu odin a o mutimi fro se koye den mo. oh me nko support o mo se sa me no ka no me se ene ya mabodua se ene ya ka me cooperation headquarters direct wallahi mabodua sama me ka na ntwa asase ni nkumi ka ye cooperation ba mini akodwo kan sete no ye de me sere kwan se o ma ye nyambo a kina ba se me no mo ka no o ma kosa operation ba me man ko bi eti Ghana police any Ghana ban ni juma last year ye de eye bibi ntimi kan mo sa me nua me da se wo de ye nja hansa Yes mu didi nuru na ne se mo nam mu de esisi emanfo nokure wo ene se. enye mpanyifo ka asemi se monkey ba ko tumi ko sa de no mo se monkey nyina mabodua wo nyame no bo so na asase na nanto ne bo kire wa tumi nyina mo kuma ase tumi nyina mo wi ase se me last zero se ma twisika na to akoji obi de da o mo nkumi e kan obi adika ba se me de no kore ene na mo Ghana ha me da na ajo obi tumi frame se obi sisi no na makodi a na mo mesra mo mpege me kwa yeden ensini se mabodua me suo obi aba na mo de odi agoro a ombeku mabodua se ma twisika na to akoji obi de da ma twa mo po mo nkumi ama ma de ncheme ba se me kuma fita o ma de ncheme no se ma me ka no kore akorofo nka akwalabo ne nka ho sebi uye minia o mo twa sika me so me twa mo sika ni bi me da se Ne se wo de ni se wo mpa sisi se wallahi sisi obi a wo be kwa akwaje no. enno ano no ene mante ende mekwa na wakumi ni pakoro nyina ena me nkosa mebisa nyame na asase ene tumi nyina wo ga na ha se anokore minia na o yesisi wo no eye nokore na anye nokore eye ntro a memfiu
and no crap out line me ko nyame ti so utie me ko abesa ba fie. Now, if it's obi for who say now ye obi afro da say nipa asimasi tata me kona koyi ni firi o ma me obi afro sa bi da. Nyame shira o my interviews bebre. Last time bi ache my question mpanyimfo bi ewo baby. Ana o say ohine bi tata no yenkokunu. Ana mbisa ne say ohine no oye o den na o say oh hero akonya ne dia ba ye papa otumfuo papa me ba odin a na mamu mo wase ama o. O say papa otumfuo sel one de onja ama no se owu a na wo ye den na wo betena konya ne so. Ema ohene no asan kwachi de akonya ne ye no de no se o munkunu ana mema 4 ekwachi no e de no ko bush. Ya te say asase ne ye wo dia otumfuo ye papa otumfuo na piao o de una ye wo dia ba o si twen papa ne wu a na wo kwaje na wo nya wu ya wo san bo pa say mbekumi dia ena oma omu 2 billion ena boys ne ja omo ena obi ko ni fom ekosane no ena se da bi ayi na media se ye papa se me ntwen wu na mabeja wo pese kumidi ante ye yi ofrim anokore de egum ba oba ye no me se me de me fom ye no e record no ena me ka se oh ye kunu ena o se ah ye kunu no se ai afere ye be duru fie ye se obi mbeku no nja abrewa ene o mana be ye o da o se da bi ena o se hero ye be ye ne same se okenya abotre o de nana boloko no ka che so on frame me wa na oframe 1 week time hero scan e ready am say skaben o say hero wan kai ye no na say hotel am say okay ah papa anokore konya ne wo dia ba me so me wa busiafo ye ka say obi mbekumi eja me busiafo a kanokore be ye me de ana me send record ne ma no say me kon me record no mienu ana me send record ne den e ma no me send ma no me ka kire say ah papa me wu a ye mbechew me sa record we ade ama me ma me kasa ene de me pa mo asempa no say den na me wu o me say tu akumi a ana sika akumi a ye mbechew akire din 3 years ni wallahi on frame me bi because sebi akoko mitimi ba akoko abra me kunipa me kuma fita kai won be dam na wallahi won tia se obeti ase by force manale akpe dom kai mitio Ade bibi sane wa ha na bibi sane abla ye ka say bibi sane ana. ma ka che mi ni ale we say ena ya pie kasa obi ka say ye bidi agoro wa me say ye wie movie na on fire nko na nkokoko on fre aja say ono no obe mia me papa me nua Ibrahim Traore on fre no say ye be boa no kai manale akpe dom won be dam na insurance cover Why o boys no do uti o muka bosom ya na. aja omu ye me nua mo sebi omu sisi obi a ye koboa na so ye kakra ye den ama ye tafre na sisi aso no say galam say apie me da fia wait me from say hero ye tata me wa ye tata me wa sebi umu woni ba wan koboa na wan be boa no nti obi wo okọ ebi a obi abre akoto ni na sika aba na obi akofa abodeyefo say omu ade ado say omu nja asase no aja we mu na omu ye nipa omu ye den omu support me say we kwa omu susu a wallahi omu susu bibi nti ana me pese omu show camera no so ba Ghana police and Ghana ban edma me man ye den eye Matadi ye say udi go na akora bi kofa duku nsu ma asema ba no kro mu sa. eye ntoro atale we me sha ha no me we no oyira wo fie no obu ni nsa o de nsa kan wasen no ba oba wa abonte a wonim no da obu ni nsa nkura ope o mo ni sa 1000 tan ofa no sa kan wallahi en se da nti sa man fo kan ye ntoro we say no okọ Burkina obi aye ntale we de ade ama na yere ne ma sebi ntokwa timisi ntokwa si a obetima fa atale we den asoma oba kokoto ade ebre me wo de hye so a obekọ aba me da se Mo no di no ye say etimi di bia be bosome na ensu yetima mo ayi bi say na ensu eni se mu dware be bosome ensu nka mo. nyame nhyira me ne to da bia me pia na me fele abrante nya abotre hwade wa ha unti pa ma bia kan kro nyame anim Metepa good metepa. me pie no na okuko bi wo ho bosom kase kuko kase wo ho kuko kase ye den wo ho me pie no madware ana me bompa ma me mani nyina ha na ye kọ no ye mbe ha obi ye ko bua ye nua lowen say ye ndi agro ba de obe na wagin say obe say ha me na obe Halloween ana me ma no a nyame na saso ma ya hadisa di pakro no ye de ni je na eba wo se ma bon anokre obi wo ho etim ko 3 months no ndware ye me eto da bia bitu kwa me fele ade because sebi kuku na nsuo na madware no me yi we kura na wallahi wo boa na me ko na me suro
ba onya fa nsuo ka wo horo mu a ye boto abekɔ aha na nsuo nka no wallahi bullet bitimi nkɔ hɔ meda se me nua Timi di be bosom miɛnsa na wonware da. oh me de ente sa ba me dware aduro dia oh eto de bitimi dware aduro 6 months aduro ma dware different de eto de bitimi dware aduro more than 6 months na me dware ye oh de sa anwumire na wo penso horo ya ase ɛno wo sem a wo cheche nipa no na wo san kɔ dware nti ye sa ye mba nipa etumi kɔ 3 months ma tu kan me hye me mpasem wo pia papa no kwa no be ha nipa Ya ne bon. e bon papa o be so be ma enye de enye bete sa me nua wallahi Wo pɛ sɛ woyɛ bɛrima a ɛnyɛ bɛtɛ sɛ wobɛtumi ayɛ bɛrima. wallahi enye bete Na sɛ mehu sɛ video bi nam social media aberante bi awia tapoli a wodi n'akyi a wɔka mawia tapoli ɛbaa ne sɛ. aha makai ma wiata poli Yeah. ah o no kore eh me wo filling station bako 10 e wo Kumasi a me ye patrol ho ye ka se patrol a me ni na mo se ma tu kan na boni bi ansi eti particular filling station be fro afabof papa ne pe ma asem pa me ton so ntua ka petrol kwa me ntua ka de me num bia free de me di bia free eti me wo na papa ne frɛ me sɛ ah hero na wo wa ha na ye wie me bako 7 eti amasa ni po bere se o ma o fan form cars be there embassy ha ana me se wonya abotre eti abrante so no obefa polina na camera na capture no eti me wo fia na mate sɛ ɔmo akye no ɔmo kye no no mimi ko do no otu mirika ana me pam no sa aka je odi agora me diri bɔne ɔnyina na ɔgyina yɛ ɛna me kye no boys no kwa ka sanka me gya no mo nku no nipa more than 50 na me se dabi yanku nipa sa wo de mo mfa ne mame na me se hero ka enye wo a ka be ku kwa ku akorofo na ka na me se wo nya abotre ɛna me gye akorofo no ɛna me yɛ de me fight police so ano ɛna me de nam saa me wie yɛ no manja no me de no call police station e de kɔma police fo sisa kwa me no ka no enura kwa ne nua ba afrɛ me sɛ one father one mother so wo tamale ɔsɛ abrante na bɛpɛ me ɔmo ntene ka na me se oh anokora abrante no me ɛyɛ saa no makyi na kɔma police fo sɛ bia ɔda so dam wɔ magya no me de me yɛ menim eti ni nua ba no kwa ka kyerɛ me sɛ ɛnɛ ya me yɛ adama bɛfrɛ me ba wo se bi no dɔɔso course na ba no phone no yɛ 5 ɛdɔɔso ba binti ma block ni nyinaa eti me sure sɛ me ko du fie na ma me na yɛ den afrɛ me ka kyerɛ de owi etapoli no ne sita sɛ sɛ wo nua wo hu nua wo de bra police station na me di wo nua no kɔ yɛ no me di wo kyɛ ma yɛ kɔ na wo ko hu nua ba sɛ wan de akyire wan na pɛ sɛ yɛ den o de akyire ma wo me da asɛ ma me ni wo fa ho no Hero, minim sɛ woyɛ kramoni. me da asɛ Na woka sɛ bɛɛ 3 months na wodware aduro. Woyɛ kramoni ɛdɛn na wotumi ɛyɛ asɔre. me de wallahi me chantro me di ni nyina afrɛ wo kɔ barke na me ni mo bi otimi tena sɛ na okun akokɔ ma bosom ba me ma hu bebre ye ka sɛ ala wa ko baro tam so a no ma agya akɔ yɛ den akɔ yɛ sanla eti me de me no afaras me kuma efiti a me boa Ghana fo no eti de me ya ma me kuma to me yima me okay ɛna se bi me da bi a me so da yɛ e kyerɛ sɛ nyame tamachi de me yɛ na nyɛ bɔne eti me su bosom me su aya me de ni nyina afra me su gina me su mo tia nyina afra eti afaras me nyɛ bɔne bi a se bi wo bi se obi a Ghana ha me nka da na mate sɛ hero anya police case ma ji we sika wallahi me yɛ sasa ne nkomi me so me bɔ mpa sɛ me yɛ den menya police case ade kɔ me wasi we ya because me kɔ yɛ ade ma yɛ ma bɛ den ade ada ha bɛbrɛ ba wo be face me dia bo me dam na Wakɔ operation bi ama aboro so da. me nua me nkɔ na hu fa ma na mi fam e wɔ kwan so nansan ya me kɔ prestia me kɔ site bi me ya pie gogoso kurom no ɛna mate sɛ mmerante bi agyina kwan no ɛna ka bi gyina sɛ hey driver gyina hɔ boys bi gyina animu am sɛ okay twɛn boy no twɛn ɛna driver no dwane kɔɔ ɛna me si car no me park car no ɛma me ne me nkɔla yɛ dɛn etu mirika kɔɔ ba saa ya no na yɛni weapon bido nyame yɛsan bɔ 2022 na ɔmu sɛ amfa na ɔmo dwane yɛ saa da no kɔa no efiri prestia ɛde ba gogo so junction no kuro bi wɔ me ruafi saa kuro mu ubisa me ka kyerɛ police phone sɛ sɛ na yɛ dɛn ɛna asi ɛna yɛsan kɔ fire car yɛ dɛn ɛde ba Kumasi ɛta asi ba esi a nyame yɛ dɛn oyi efirim sɛ bi ɛwi ase ɔnam awɔ kuma pa ɔno obi ani asɛm ɔde ahyɛ me da asɛ me nua Minim sɛ wabrɛ minya wo nakɔ. Sisei no okay afutuo bɛɛ na youth na good ɔmo afa ɔmo memfa sɛ ɔmo ɔmo mɛn so a ɔmo mu nipa bi a ɔmo nam social media ɔmo yɛ ntɔkwa sɛm meku wei mɛka wei mɛyɛ sei no
afutuo bɛyi ɛna wode bɛma ɔmo. ɛyɛ na mesere wɔn ɛyɛ na mesere wɔn hwɛ ewiase wodi agorɔ wonya aban mane a wuti ate eti mesere wo a wo sɔrɔ so ɛkela tutu asɛm wobɛtwa wo esikan ei abranteɛ brɛ wo ho ase abranteɛ brɛ wo ho ase nyɛ da na wobɛnya aban mane sɛ wokɔ tutu asɛm kora yɛ ku kwa ya na yɛ o sɛ na wobɛnya aban mane nti wo a wotie me nyame ne pagya nipa sɛ wo so wadi aduro a fa duro na bɔ nipa fa bɔ ho ban obi bɛ ha wɔ ofie mu a na wode ahyia no na wo se wayi aduro wo ma nipa ndwe ne ho me wo sɔre a sisi nko na wo pɛ a wanhwɛ a enwie o yie eti mɛsrɛ youth ne nyinaa yɛmfa wiase nko baabi a nyame ne hyerɛ nipa wo deɛ tumi na wokita no fa bɔ nipa ho ban na bɔ mpaya na nyame mpagya wo koraa yɛ dɛn ɛsene de wei na woteɛ no ba wo sɔre a wotutu asɛm a da koro wanhwɛ a na yɛku wato akɔne wanhwɛ a na wakɔ ɛnde wɔ jail nyame hyerɛ wo me nua Nansɛn mame mu sɛ fa na ansa sɛ wode ma me no sɛ mebisa okay. nansɛn mehu sɛ Kwadwo Nkansa ɛyɛ no ɛyɛ ne graduation no o invite o ɛma wo bae no office ɛbɛka nsɛm bebrebe sɛ wopɛ Kwadwo Nkansa asɛm paa stars bebrebe a ɔmo wɔ yɛbɛkɔ yɛnkɔ stars bebrebe a ɔmo wɔ sinima ɛdɛn nti na Kwadwo Nkansa na wopɛ na asɛm paa saa on say da bia me ka asɛm sɛ de odi machi bia no ɛno kyerɛ sɛ wokoma pa because Mr. Lowen wa follow me da but me hu ni da na me say abranteɛ we no menye movie menye dwuma bia na ade na me nua we yɛdɛn ɛpɛ ma asɛm saa eti ma ne gye enti me so kɔɔ yɛ no me de me nkɔla adwen ɛne me nim onyam yɛdɛn support me nua enti de me ka sɛ Mr. Lowen nyame hyira no ompagya no ɛna last year a ma de me ho abɛbɔ ne sei no me do nyame abranteɛ we no me ma ne 1 year ɛde kɔ na asia hɔ on fast kan nyɛ hwee wallahi ne dini bɛkɔ soro ɛsɛ bibi wɔ Ghana ha ɛde nyame ni wɔ sɛ nyame wɔ hɔ a ɛbɛboa nyina ntimi da asɛm nua time ni wɔ mɛsrɛ kwan nyame wɔ hɔ a amina ya rabbi amina ya rabbi deɛ mɛka ne sɛ obi ahwɛ ne ho yie ɛna sɛ bi sɛ wowɔ maalam bi wowɔ bosomnim bi a wo ne nam wade n'akyi sa more than years wonhu different bi a mesɛ lenke me Burkina ɛbɔ me din Côte d'Ivoire ɛbɔ me din mede wodi ma maalam a deɛ ɔpɛ no mashallah ɛbɛdwuma ma wo me sɛ wonyɛ serious a ɛmfrɛ me wonyɛ serious a ɛmfrɛ me wo a woyɛ fake bia no me no ndele bɛma duru mapa ho saa nɔma no ɛti me sɛ wo a wohia mmoa ɛwɔ spiritual way bi a wɔ company bi obi taataw wopɛ sɛ wobɔ ho ban deɛ a wobɛtumi ayɛ dɛ afrɛ me sɛsia no sponsor no ɔmo sponsor obitumi frɛ wo sɛ ɔpɛ sika mepaakyɛw mene sika sɛsia no ɔmo sponsor nti wo a ɛbɛsɛre sika no sɛ bi obi a wɔ amanneɛ saa sika no nka mede bɛkɔ me kurom akɔyɛ dɛ akɔboa nyankɔfoɔ no mo hɔ no ɛti me si wo a wopɛ mmoa wɔ spiritual way na wayɛ dɛn na wafrɛ me meda ase number bi ani hɔ a ɔbɛfrɛ no me number ne 020 24 13 487 020 24 13 487 020 24 13 487 abranteɛ nyame hyira wo nyame nyɛ wo kɛseɛ ɔmpagya wo awiase deɛ wodua na wotwa mepa wasɛm paa nyame nyɛ wo kɛseɛ deɛ ɛbɛdwe wo bɔne biara no mashallah back to sender ɛndeɛ nyame ni hɔ kai mombɛdam no Mate ase. atamfo